Greater Accra. Yeah. That's in the free Eastern region. Yeah. What is Eastern region for Becha Jajo? Yeah. Germany. Nani Tisha, Austria, and Hungary. Honor free buy. Yeah. What is Austria and Hungary? Yeah. Becha Jajo. Yeah. America. No, say UK for Britain for us. Yeah. Never. Yeah. But yes, superpower. Yeah. That can be Kabimwa. Yeah. What is a Becha Jajo? Yeah. Obia catch us say. You bet me come. Conform to say me. I'm a baby of free sura. Agyeman Badu and Tosso. Now no cry. I can Sikaja Kofi no be yidi ba dwam no. Won hu say na baso so. Won hu say baso so. Mfamfa ho so e na huntie ma ento me na chairman. Ohempon Dr. Yeboa. Onenete tebubu akonya kase so. Na binim koto na nanom amanyene a ne be wo ha. Na nanom a bekan ye ho. Mame ahemafo. Bonokyempem Association. Abanmen panimfo a be wo ha. Media fo a be wo ha. We samre manya kasamu ya ade ketua bi na mpesemka. We edikan obia ye kan yabakosem no. Ngidi se mente se obia ka se akamfo ono ne di kan obaye. Binim kura be kan ne be kan tiawa kura. E ba hu se enya dia ebedi mu. Nananom enne ye wo hayi obia ne esese ohu ne se ansana akamfo ye betna sabio ebono manso ese. Ohene a ye ne no ehia ye eye gonja ehene. Ehia nsuo no e wo soro amantifin o. Ansana ye ba ha. Abonofo yakonya kese nana Techiman ngene otiso no about 1295 ewo mu na anuanom bi eso efa akodivo akon titro aduanafo no nkese ye wura Techiman ngene de no kreni ye ntime nka Bonokyempem abra ye nka nana Techiman ngene ntinne manya akasamu ya na Techimanfo ne medikan abo baba so titro bewura a no dibenim ye na ekonfia me awo where yura historian akan be gina ni say 1295 you know akan ha say ayo no a odina hene sabio minhu bibia adwadie sika o bibia Binamba de about 1650. And just say, Nana Techiman, I bet na say, fear a hen nine. And son of Sani Panoba. And so now wanted. Then Casabe, I get one Techiman. Media men can be that Casa, Sabio, Nima Mamba, and Kabak was them. A dear the Canawanima, as a soldier. Honin shira no ede ewo. Nti Agyeman Badu obeye bibia nzo bede o ya okwa na sana be sindie no so. Na wa me komanim no. Ye nyina enim sabio Ganan ebaaye ye nam ye ko nyina akokon akon sa kosi se kwasi broni obaaye a obedi yeso. Dia obedi yeso no ye wura na aka no dada indirect true enya Ghana hankwan no abi wo Nigeria bi wo ba bia English fo no bedi animu ni nyina na English fo no kwana ba faso abedi yeso no se ba hwa te se bia sunyane a ba abonofo nyina nko sunyane na asa ho ni ehia na ya bone ma popopo ono so pese o ka bibi kire ya na aka de apa ho
enam saa de wenti ye ko Kumasi na Kumasi a ye ko ye no ye ka say ye kan ho asema ye nwie asisie wo ho papa na obaka history na aka bi asisie ne de ye nananom ye nim say nokrani be fa mu yie enam wa na ekoba say dabi baby a ye wo no akwaya te say baby bi anwadu baby a binum be confederacy confederacy se no si kire aye broni ne kasa English lexicon ade bi aye confederacy kire se nipa no abahia ho no sabi o te se me nana drobo hene me nana nchira me nana wanchi me nana suma me nana tebubu me nana baase me nana dwinim me nana no ma be wo hayi bia da ne mane na ye nyina ye kohia na mamwo nti ye kohia ho ye kohia ne engusa bibi nkoso a ye ntimi ntwe ya ho ya twe ye hu eye ne bono ha de se uyi nnua Techiman ya ba bia dini ekase nhunkyira nsa hu nnua nsokɔhene nka se nsokɔhene kura no oba bono ha nsa na me adwon Badu ana Dormaahene yeba boa me nka ne ba biara da se mbetena asase su eja na nan sokɔhene nya sa na man ka nokre nya sa nsamanfo benya de ben hyiram asisienti na ya nana ekonfia mia odikane nana abase doma nana no drop nana no ka ho sorry yes said ne de yanko hobiu ye agitate ye ma Dr. Kwame Nkrumah o create region mai na duba bia ya na mpese aya be Kwame Nkrumah na ke se ode anwea egu binim gadem Kwame Nkrumah ote ase asem na ye ka no ote ase ntini region njina hese ya Greater Accra that's in the free Eastern region what is Eastern region for be twa Agyeman Germany na ni tishe Austria and Hungary hono free buy what is Austria and Hungary be twa Agyeman America no say UK for Britain for us never ho banya super power be can be nka bi mboa what is be twa Agyeman na abusanfo yenti amagia kasa mu impesen kasa pa ne say abonofo a ye hia na nan wanima ne de kwanso ho ba ko se no nka ukoda yo tom ayi da ho da ye nti na binim ba kan ba ko sem na a wenku da na meka obia ka chiro se ye betima konfo te say me ama bibi afiri sura Agyeman Badu antoso mienu enye no kura na no kura ya kan sikaja kofi no beyide ba dwam no won hu se ne ba soso won hu se ba soso na so odi anu ya mpanto na ye koye nim na brofo ho nka ho abakosem ti na be ka chia ye nsansem ye si na nsan 2007 bi be kasa na anu ada na oba 2007 na sa de paja ye dan fu yo ka ba ko that time man ko China ko sha ho kere ye nsan ba ya na asana ka biu people should not make the mistake. The Bonokyempem is not part of Techiman. It is an eye that's antehene. Na saadi we intereso. Emma want to want some. Ni na na Techiman ne. Want yanka. Yangoso yahu. 2007 President Comfort time. Everyone etikoda ye de pem na sa no amabio. Was nan kan wo anu ye nko abedu miensa nti edru ba bia mabio no na
ade no nokrani na ayom ya so ya di si wa nananom obi wo bakasa Agyeman Badu otoso mienu menem pasam nana da bia be kwasai wo fie wa ne okoso de nana na social media nananom nim say men say wadaje wonim ne okoso ma nko baabi bi ka bi ma ne kotoso ma hu say bade anode amrada to ade bi osesa ya bakosem nti say yanhwe ye ne angina ho a ya bakosem ne bayira nananom yaka Bonokyempem a ya nananom ne ya ba kire ne say binom ba asante kotoko ukuma pema bembeba abonofo yeso ye de ne say binom ba kire no ba mediam nana Agyeman Badu a odikane ye o kan ya nte a nipa afo aso ba bono no lede saati ni ya de nananom wada Roma na de nsa ne bi wo ho utia no kreni aya na mu oya oya na mu oya papa na eda na de ati se ba ma bia ni sabi akanman mu ana Ghana ha na dipa ba ko pe na o kan sama olo onye ho me da sa de ne mentina ho da Agyeman Badu ndi ba de ba boso abonofo ye kan ya bakosem minua ne nana Dormaahene Dormaahene ntimi nchene Dormaahene da abakosem kakra makane titro me nana okwakura ode kyerem nim se drobofo bakonwa no eso dada na monda ba pagya mu pa kase 1894 nso yante sei ema otumfo owa na akwa kase ono ne pagya nana drobo no oduru ba bi opagya ye nua ba akwa aka ho drobo la menti ase onka se Techiman akonwa ketwa no be by 1295 no by 16 something oh yeah then independent ketwa onka bi mfa doma na me dada bia uni ya santinia mpa ya ambo ma no se mmeka doma tom nkanka ma penso o kana dia obetopom because nipa no sabio abakosem ahini nyina ya abakosem ahini nyina ya abakosem ma kana hadada abakosem kire se nsokọ nyene ngwoye map no 14th century da ye book na nsokọ nyene ni di ni wom nchira hene hene kase e wo Bonokyempem na nchira da na be nyina be hye wase na ade bi okoso ade bi okoso me antie oduru ba bia akọ jaje ngwa ma ye nfie dunum na mo me baba abonofo nti mpekura na ya no forever nanano anya no nkwa o domana ne no ka no oduru ba bia nanano muntie saade we abonofo unse oduru ba bi kura betim ka se doma man ka se doma anya bunu ni bankasa doma ya nya bunofo ya yakwanfo na ba on pese beka ni nyina no beka no sa se be ya nkabom no be de o ta sei oduru ba bia Panaka ye se uyi northern region tetede na friwa abunofo pa na ya sase ye de oso na asantefo ene domafo ehia ye oduru ba bia binum baka se asante satem no ye kwaman onye na okura otom no onye kwaman asemwe maka na nso mesena ka se asante hene se no ye kwaman na nka obri ye boa ne wo fase na o se tutu odi kane na nye ne otoso bienu no wo
nanka ono nko aye na ka ni ya oye de na offense hene we afia kenten no ka ho oye de na aguna hene oye de na ka ho nti wahu nsana ba kan ye no kura no wahu so wopie oye de na ba konfo kasia konfo ya mo a do ma fo ye de ne tu fom wahu sanna ye kan say ya fari o so ye ni o won so duru ba bia no ba ko kasa be ku Dormaahene bi Dormaahene ye ku no ye twa ni ti enye no kura na say no kura ni ye ku nan na wo ba ku ba ko a na football nse nan no se ba ko a na wezu na nanum ko ya fere na mom anya no kure nkohwe books num Dormaafo bibia ba ye no wo kokọ entrance a wo hwa ben obri ebo a of Ashanti was killed by wo hwe eyi banye A B C D wo wudi ni bi wo wo ya won pass Ashanti so die ye ngunu nguma abrofo no titiro no nananum o me hwa ba de mi ngunu nguma biem se be ku hine bi e wo ye fam nti me o kan sa enye no kura na ntiase na hine no na sefo be ni wo adanti ni egunsa nka ono ye ngunsa because hine no ye hine ba na banku no ono ne di ye nim sata ne hine ya na ya som no na ya bo akode adane bankum so tete so nte sanne ade hyansa no banya bi o kere oni di animu koye nan na nka oye wie ya kie ne ba je no a adanti ne sese nka ye nim guase nana nsam na anya no kure no ebi no abonofo ene mo hye mu hase ya mu bi ye kuso ye ko na da Bonokyempem na ba no Bonokyempem no obedi animu na bi bakasa Bonokyempem na kura no abene ne ntia ohia kasa ma fo no oka bi na menti hase bini ba ya sa ba to mu na Agyeman Badu to mo nya yiye anya no nko a na no ada ntu kwa ne ko Dubai binom nkabadi ade bi oba yesa be ya mani ba de be guase hefo no ba yesa hefo ne akura bi a odimachi nnua na ya ko shop ya toto ne ma se de be ya amamrante nhwe se bi obene no na ho Agyeman Badu de menyanti ba mani ne yeda oda ho nti nwu se nipa no Dubai obene damfo no pene ma hu se bibi ekoso papa e kan ya se be se be ye ene adwuma akase wo ha be ye bi se onu hu se fidie no hono ewo na na pese nwumu nti nye de nye se meye nti ma nipa no hu ba bia nda nyina ma bebae na bebae no hono fidie no wo be ka ba sem nyina ene ye wo investment wo ha sei ya baba mampanyini ho kra these days sei ni nyina na ma hu se ma hu bank ne na dada ma so ne ye be ka ya ne se bronika artisanal mining na sa artisanal mining ketenkete no na ba ne ma ho kwane e ma foreigner me yede o meyo ndi aka Agyeman Badu antoso mienu kan ko ye nsika isei na nkrofo eso kakra wo ba hu nka ba kan mo wo du odoma tibra no ba ye ne ba chim afidie so na ba mam sika kakra bi na ba dia de ba dia nyam na nan kan we se ba ya ye ni beda ho se aboa wo men wo hoi nka se ben drama no mboa akwanua sensu nyina betram tambom nim sasafo ye ho awo nim sa ye nana na abonofo nsamanfo no ho ya nana me sire obi bia o ma me ka ba ko on chere me wie one nipa no wo ho a one ne yabaka akase ne Dormaahene ono no tete abonofo na asantefo ntem nka ye ne ba nyina ye nipa ba ko sa de no benga unim baka uni ne o kire ne ba pesa ba kire ne se
won ka wa bakosem ma menku amenka ma bakosem no de no nye de asem ni nyina ho na tie na media nananom na wada Roma wo hia atwene ni ba ko 14 nananom wada Roma wo tumi ye bai nana ye nhwe kwane ye free sugane e ba ye kropon te se Techiman se no sitie na mboa ko kase wo ko ye gia se no sitie nano ko nua wanchi hene ho mfa ye kokoduru ho nwo ma me konsoko Badu na ba be free nsoko a ba kwa koduru sampa beka ubesu na mboa na nka brekum etu sampa na ufri wanchi na wako ye ne apa west for Agyeman nana onye munim nana menka se doma asemini wo na ye krom sunyane Bono region sunyane nti kwana oye pa oni bi nana no yate ho ama binum da bia amanyokoi beba ne beko akoye se ba ko pe ne de ne hia nti da bia ba ko ne de ne ye bebe nana Bonokyempem nana no wada Roma kwana ye ba paso a ye benya kwana ye ba paso a ye benya school kwana ye paso a ye benya nsuo ye benya yaresa ye benya ndwuma yes I cancel we are because I am fact I cancel we nya ndwuma anyenka kwana we de meka nsoko atu sekwa na sekwa kura atu brekum abaye no ode ho ko hese no sitie na mre no so se ese ye nkabom na hu na nanum se de ebesi ye ne ba de pribibi ba de giade aye ko politician o hu se eye nipa ba ko o ba hu se ye nkabom ko se ye ginya atabubu anya atabunya domanya sumanya drobu anya say ye me sa obia ni wo a oba pa ya sem no tiawa nim se plan ko aba pa manya samre na be kasa nananom nim se nkere ho de wonsa e be hwe ade ase me ade ne mpenti mesre nana chairman mesre me nana Techiman ne na wada Roma ade ya ndi oman nsusu ho kire nnua nana Techiman ne nsa na meba Bonokyempem ye timente abra Techiman ne ya twene ne wa twene yem ne wa twene yem ne wa twene yem when jina hese ya ndi masem na kwawie ne mesiro obi bia se Bonokyempem no ya tenenne na ongu bio kosi se ye ne ye be free asasi so ama binum ba ba jemu we ne nua Techiman ne ola ben ka se wa hye ye nimonyam animonyam a titro kra wa hye no ewo ne krom ha ye bika ne wo kopajaba Hama na kai se san ne nana ade a oye ye no san wo free ntim nana de me ma hu futuo 100,000 Ghana cedis na bolsan na on panta kori echi na wa oda men kan kira wo se ekoba se e wo hwa na esa memra na memba mengwa memma on ka se memfa na nanu nyina mra na mo nwura drobo nyina ona memfa mra na memfa nwura aba ase mra na memfa tuni nyina mra na memfa nwura yeji nyina mra na obasi bibi akire afin kwatu yam fieso amen na Bonoman tiase na Bonoman tiase na Bonoman ekoso na Ghana ekoso nda ho nyina ase